Nano ye bed done in your manica cra. Was sabe ke was a hefted bait and eba. Na ye de Sɛdeɛ kano nie. Eba ye we are. Na fe ya she hefted bait no. Na ye de no swatos na watching mu. Deɛ sɔse di ho nkɔbɔ nene ye di wie ye beba eno so. Na AC Ohene. AC Ohene ayekrado sanso na Jagiri Boaz wono aso ayekrado Sɛdeɛ kano nie Sɛdeɛ de ma adwoda wukuada ene efie da bia no ene so ebrena so esi mache ya me de wayi me fidie so na me buafu pa oh na nka Jagiri me bisa ne se eye kusua na se nkusua fuwa baako na ko kan no watintin Jagiri baako ye sen ye kan sen kusia baako ye kusua so na ye nkusua ti addition de baako no we Jagiri nene akura enaso de yasanhia na yahia de Sɛdeɛ ye kan nie eye no krese galamse ekoso himfunu bi etachira ana mfa me nkoto azemu no pe se chiefs eka ho de mintu menka na emom no mfomso kakra wo mun se aye ahemfo dodo ka bia ne ye ahemfo o pa bisa me se galamse ana se fagudi a ye ntu numra kwan so no ahemfo ni bi ka ho ana na pese obi se na nde makwakoda me ma ho mu aye na emom ne ametima ka ho ana se ahemfo ohene baako ohene ti se bia ohene mensa dodo no ye ahemfo anya ahemfo what you say Matias and emom fa me nkonso we Matias so was am foforo afabra na agora asam foforo no se wo ma agoro ye wo de bebre a wo yira wo mpaboa eno no e kire sen me se bemienu na waka afon amu no yenhwe ben na wo de hyase no nko an ne da foforo be kan ne toso mienu no se wo ma agoro ye wo de bebre ba wo so antwene enwumre no num no nzia zanza agoro no ye wo da pese ye kwabonten ekogoro ntino na wafi ase so ankyene eko eya wo se ya no mo beche agofo ma beche won ba beto nyum no beche nti wo fi ase dia ho boabo ano ebo wo a wo ho eye na nso so esa wo bre na epa kire se bribia ye ya yen entry break kakra yen home so kakra na oji wiase oha oni wiase nyuma bibri eto ho so a wo bre Oma agroye wo de bebre bebre na jese too much oma agroye wo de bebre also antwene na fe wada ne busua mu anasa agro mu guruma sana se kire no akura na ne ye kan se prekonam ye we ne hyew na prekonam edu a ye ntimi ni ana edu a o wie yi edu a udi ye okwan bi so ye we nam okwan bi so ye di nam so na ne o mu se ye breku anoma breku nam ye wene hye so o hye so no awe na ho ahenha o ansa no bi ba breku na hia no ehia wonti no o wene sa na ne komade watia wa ya unyan aduane bi ani na se wakokum breku sa afi ukum no ano anasa ototo no obetena ho ana o wi na o hye so na wahunu se be wo last ne atie ne se abrabo yi mu se okọ ahokyiri bi mu na oye nyanka onye sa ho hen wa onya oye no ahweso aye no preko uhuresi nshum no na waham no ahuresi mpreko awodo usiro se usi nshum mu awobeka na emom no ohun se wantim so untwa nko asioja nti uham ya enya sa afi na babesi nshum no waham mpani se ye zinju manzane ya ham sa ansu na breku anoma breku enam ye wene hye so isanse nya nam bia ya kono bia asa akura na ye blaster timi entna to ayo modem pa o enra se na oba beke oto adonya za ne bre ya fi ne monkey walk na den na entna to no na asem fomso kakra o atena net kan boy bobol elementary school na net bi ani akiri eni net wo akiri nti bobol na etra goal line wo post mienu ntem no a na akoto atena mu yesi wato atena no kwasem ne tintin na yeze wato atena mu wa bobol na akwakoto atena mu enti atena to onye atena tie answer because wati atena no
na no kwasem ni ball no ball shot pa ma ate atana so nya atana papa eni net no synthetic dim pa be din say beti wato atana nti wo pa che say opa bisa say adenti na atana to ho aye diama black stars na anyentena na atana nso no ete say ananzententan eno amu no etwetwa mu bebre zigzag bebre singular esan ye plural biako ka bia san ye dodo ka bi ntena ni ho atena akura ebere nti akaba ako ndi empese bisan se sebi kroma setena eni krokese mu asetena ne titiro nkan ha dempa o nsatma kan ye no kura na sebi nsi de free odwuntufo bi se asem no kura ye nto sebi enkran setena ya Lagos asetena bobu takura de miduru ha mentohwe esan se minisika men beto takura ya de se enya sebi ye ka sebia anase ye de sebi kan semo na eya semo a ne ka din eni enya sebi aye se brigunam ye etino asema ye eni da ho fan ejinye bia ni hu ye nto sebi o kan se sebi ma chi anase sebi medasia mfaso ni so ati se ebie no kwase mini ebie no ade enchin ye ebie ye ejanan nti me kan se sebi aduasa say ni say ya nyame kan se asema me ba be kan ni enyampa eya homete pa eti se ebie ajanan na so akoba se me kan kire unti nya botre na tie na emu engratra ya den enya ma sebe what I say sebe no ye yusu anase ididi dwuma wo bra asem ne kan ani enyampa ebie ajanan so kan se asema ma be kan se engratra den no eti se bia ede na won eti se bia kwan na enim se nkransetra ya what I say mpachani Matias na kosio we na kosio da ntimaji kosio we dey akra me wo ba ko ba bia ye ka prakunam no wa me se enye prakuna ye breku breku anoma breku breku ntina ba bi bia etuo gya no se akura bi egu ni ade obekọ na amanfo no so no te ho oni aduane baba bia ne ho nche ne ho nya kono nti ansa pa agina mu akura nchiri breku onwe agina mu awie kura nso onwe breku enti se obi ba wi breku ana ye ni breso na to de din na fe wanya kumabwa na wia afe na oba ba tran ho majo adwukura se ne enyan na ho nya kono no onwe o breku nam ye wi na ni breso nti nya prakunam le prakunam de se ni nyina ya o oti ye eti fie ne wadaroma enye prakunam brekunam ye na eso mo ka prako no so no masa je se eju asade ne beda ntina ye se ene kura bi no mo hwe a ebi no mo wan mo timi eton gi na boarding no wo mo ye ni nse chewe se eya na srade no so eju kura so awowe brekunam yesi breku no so ya no ma hey esi ya da se ejo da be se nyame adom efia da sabre se kano ni ye de beba esi Ohene ene Jagiri Boaz na wote wo monka no ya kan kasa no ye kan na ye tochne je se ene no titiri no ye no ma ye kenkan akan ne dodo wo da gba hodo emu no wo se esua ye nka enhemfo ye ahemfo sebe nso nyese bia o sebe mi ko school da bi ade a enyan anase asema enyan a wo ka na obeto sebe so ahu na wache na eno chese de ebeba chi no enye ni kasa eno ene de ne esi amayate ase yenka so obi eto entena eye atena eno so yesua ho ade ewo ha no krenie sɛdeɛ kano nie adwo da bia ukwa da bia ene fie da bia ye de brɛ ɛwɔ Dwaso Nsem adwumadie so ti ya gebre ne tie AC ene Jagiri Boaz na awana yenkomra